no dear autonema business. No yantade ne nema na auton. Ena mujama. Na ne ba no so sisfaate na ne ba no beginaye no. Ono okacho omo se oye adwuma. Enti ne maame so efa bidie ebeton. Enti da ne maame nni ho no. Ono ne be den ediska ne den ebeba. Ena maam ko mpenfo so ye den ede maam. Na wa wo hwe akwada mfi aduenu asaduenu ba kwa hwe adwuma be na obeye. Ya obetimi atu esa sika no a wo ba bedi ho agina mu no. Okay, ene de eku maame. Omna e eku maame. Na wo say wo hwe akwada no a na oye adwuma se maame ya ntimi antu sika na obetimi atu ya wo ma ho kwan e ma ne tu e di agina mu. So yi mo na o fa me ma. So yi mo online so. Ti se maame so antima ntwe mpo ba ye de. Obetwi. Online woton katia na woton besi na woton kube. Oton ma. Se o se be kan ya no nim se na enti na msumi ye de. Ma edis kan mama no. Na maame ye me no mienu nyina ye mfa ne se ye nyina ya nko school. Nti ye nyina ye fie adwene kakra ye woni ye de ye adwuma. Wo hwe sa akwada we ni se de wo sitie ya me se akwada de wo hu na obi a hu se wo ya akwada. Enye obi na be ka kire wo. Wa wo hwe no a akwada sa abre mfie no adwuma be na wo ya ne mfi mu amia se obetimi atu sika million wo ha ene ya kire. O se me ya de fobo kakra ma bre wo. The entire this can ma akwala no. Efiri maame no kasa wa be kan edwuma ma akwala ye. So ana papa no so na simple na madam person of first can ye de. O so a me first can mani maame. Ana so o sa edwuma kan ho edwuma wa asokwa ya so no jengama. Asokwa we no fi baby a so edwuma o sa edwuma sa aka ho. So wo edwuma say bia ba edwuma me fa say sa wa ho obi oye bia ba ye chia ne ka 5000 da there be na so oye no depending ma o ka so oye so me ndi fo e wo ho bia o bia e ka say mo na e bobo ye ho ehun e na akora no so de so tie no o ba so ba ye de but me twa ska no producer ma hu se maame ne ba no wo ha no wo ha mo fa ne mreme na mo mame ensanka maame no nso ne no aye friend anope fi se aje de amani abre wo su nyina eho na gina ye nyina abosia ye gibi wo bia ni ho na ho boa so na kwankoro na wo kwa akwaje bosia no a bank kura no a enkrofo sika twitwiri de ekura gu ho no wo no mo hwe se obi mebu wo mo e ma ne meye wo mo ka na se mo de mo amudi mo ho agina mu na se mo ma obi abedi agina mu na akwada suko no ma we ya ho nti na ema me aye na akwa ti se de maame na asan adi agina mama ne hu se sa na ade na koye fi se wo de ne kwamra mu akwada no onu se ode ne sa hya apamase mpabucha wate mase onu se ode ne sa hya apamase ti se mo ahwe yi a ya kwa fasem fofraba me pacho producer maame no ne ba no ha enne no so maame ne ya troya frɛ no akwara ne nim de o maame hye abusuafo ye hwe senka wo ka se wo de ne maame ne beba no enko de ne beba ma ye enso bepem se me no wo ka sei maame ba bia wo tete a wo no nko a wo ta wo ye kokko no nko a ne nim nanso de aduro no ne ba no so se wo twere nso hwe ene mama men sanka maame ne na afi ye hunu de ye ho abusia maame fa sedama telecell cash wo mo na aba wo se men kan cho se dial *110# wo download sa telecell play app ya wa wie fa osika bia opeto so ma wo bia send usika wo nso send bi ma odofo wo send ya ente obi send bra wo nso wo no so ente no na afi nso ebiri bia usika da so abambo SPC tasidwa ene nti ya download bia sa na 31st October hini mebosome no ne da to so aduasa ba ko aduru e wa fiye mo na emfa so de ne akono a ewo ho no wo nso wanya bi ene nti ne se telecell cash o se send keke wo so send keke maame no enya ne no yentie mra When I can win him for the bank. Class in a better time if we not say a bank or our the capital. And you want to this Salaman. Mamma, Madame, now after Madame, now this Salaman. Me Pamacho be Mr. One can't tell it. Me too on from the book. And not low favor. No one has book with the 230 million or the mammy. And a merchant are Castagna. Maybe it's 170 million. 170 million to make Manatedi. I don't want friend me banu. Let me call me sister. Me buy see madam na fenya ka 10 can I mention aka 9,000.
Let me see, come here, 9,000. Okay, Marty. Ajuma ya pata bidia mi sita ina achi. Me ya lensu sume chukwamba. Iti nepo omu 9,000 nemi ya kuma omu. Na ansa mi tumika sa mati 230 million. Wane na diskali maami anase. Madam ne kate mati 230 million. Mentia sensu. Madam nenso mi buku. Bidia ya nkrata asen. Bidia omu ya nkrata emu. Enti madam nenso buku nemra Lawson ho. Na mwishim. Teye 230 million. Meba onu mu. And you're 230 million crowd, me never won. Maybe 230 million. Mr. Madame, I didn't let Madame let the car and Mimi Pukuna, Miss your traffic woman. The car would be here. I doubt it is a book, time out it is a book. And they say 230 million. Madame, let's do the man, yeah, what a book, no. Okay. Emma Fati, what about die or Lawson TV, Lawson radio, Yenti or no Kwana 17 year free. Sebe na asem na wode ba ha na nsane ne e ma fro ba na oba nkase nti yenya wo number yi wadaroma mesro ma e besa afro obium na eno de no wa kirikiri mu nkrata ne so wonfa ne nyina amena ne nti e be fro ye fidie so wa na wa ma yinkiri mu na wa peda basada wo kano no ne ehunu kure wo so na e kano kuro so na otwa kotombo na oba ne kirikiri mu asa nyiti chim na isi ma ministro bi phone na dia ko phone ate o fie ministro bi phone and to the man ya na wa ben no na bibia ni a friend what the amount na in wedding komo and need them why na ya tin sem bias yes I yen tiase but the all can say 23,000 Ghana cedi titiskan 200 million also say 9,000 90 million tete dia no nti yen dia all kind of crash go do krata ni na bedu ho ani be hu no kure wasem sebe ya enye say yenya wo nti no ma phone no me o bibia ni e be fra sisa no ba na so na oboye ni atini ma bia se we fidie so ha Msamidas Wei eye enkomotwetwe a ekoso ebra enne na daroma wo frɛ Maame ma ye ene nti wo se ye frɛ no ne ene no abonkomo se sika no sika botene na nkasa abehia mienu ma na wo se mo ma ne bosia ne sɛyi busa na bode ma no busu be se num no first come inte sabe kan se na da mi bisa ne ba no aha wo de Maame ni kan hu sika botene na nkasa na ye sɛyi Support na nkasa obeji she na wani. Enti masa busu mu na obatwi aye no. Ena interest be ka ho na ka ye double yes a. Akwakwa yes a. Interest na be to so no. Ma wo kai se enra na akwada no ye frɛ no wo se wa manage say 9,000. Wo se oje say 10 was it 120 and as I said we tuatua ma na ka 9,000. Omoje 170. 170 and omo tuatua ma na ka 90. Sa. Yeah. Okay. 96 months study be interest ni bia say Maame no woni ye di ahunta anhwe yi a wei empani se asam hye ma be ma bo panhwa e na wo no ka ni bre e say anhwe ya ba me de ni photo ato TV no so de ekeka kro no free say wa hye ye bossa woni ye be kasa na ebrepam kra obesan ya ba aka ho I think ye be se ne wo kasa na nka ma wo ha ni wate bi free say we nra asem nka update kra de nka nhyada mfa wo mo metena ha na nka wo yefra wo na wo kasa na nka wono so bibi wo mu a enye no kra na nka wono so counter na afenki ye hunu eda wo be hye ye nyina te say yes wo ba bi na wo gina no kwa ne ye kasa no wafiri ho wafiri ho Ba bia ana say wo ni ba bi wo de am ye nkwai amafo hunu ye na ye hunu hye ne cap te na enim say fati we hu susu a wo hu me mobo wo se mututu so mo fie ana bi me hu ko jo ne ye se do week month bia 10 million te month bia ma 10 no do wo de akotwia me twa man pa biensa ana mkata mi nya de mi tu bio mo fam skan de e ma me ma fati ma fa echi akotumi tete me na de edi mo saka che me se o ti ku ne pa ye nchantwia ye pa ye njana mi bia me po me bodua akotumi tete me na di o o se school no skana ye pa ye nchantwia ye pa ye njana mi bia me pa na se ma wonnim no wasa suban hu se kakra de a enya ye den na ekuo no obeka homoje no na obeje bosia mo san pene so ma no satam le girl no hu minim ne pa ekwan ben so satam na de ntiam ti no kuo no no hata no wawore ye kurom ni me fefre ni wawore me fanse wa me bra so seremfo de no wawore me bra ana bra no so ye obi a wa akoma bibi ni am kon ho ba de obetwia
enu nti na oba ekunu me nti na meje no me twa man pa me ensa so wie na susufo no nti ni kunu wu ye no kasa dabi susu me nya de me ntobio se bibi ba me bi amba de meko ti me nya de me nya nti susu ni bio ena me jai se mutu wi a mfom ska ya de embre me ena ofa che koji ska ne edi ye eno na nchen nti wahunu se ni kunu nti a wode wani to no gi ni konum na fremu ade na wasa beje bosia wasa de ma no sata bi se sata no so a ye di ma no ne kunu no onye nwuye nti ni ku oje bosia na ansa ni ku be wu buso me nan ntem buso me nan ya se numu ya musi mu hunu ntem ya anasa se ba ka namba net say maame magana oji sikan ni kunu wuye kura mo free takaba like who kunu wadi 4 months 10 days no di PA o PA na chikura na oyeden o sandi beji sikan say de ni bidie okofa ni bidie aba obehye ni business because ono ye dia oton bidie ofa na calculator na obeyi ama customers aha enti suji sikan na chikura ansa na ono so ne san yeden e san ko tu sa susu no bosumi bia 10 million no ansa na ono ne kwa akoto sa susu enti omukọ di sa susu no so na oso ohwe a ontime ena oyeden ojaye satan so na sister no so diska no kra dada na waje momu die asade dada kra was oye oti do okọ diska kra na o frese like can adri he ba he na o diska na ba behia omo na omo be yi load na yeden aman enti ono okọ bank kra na odi amerika kra na na ekọ bank akọ diska no se na nke yenya eye a mafati a na fenke ehunu de kotokuo no ye de kora no ebehye mu afa na se ya wasan free de owo ono nso se no obi phone kora na ode ne ye kasa enyi se wa free de owo de na se ode nipa cross phone ama no enti mo betwan ye wani mu ho no mo na producer ne ebesa ne mo akasa ne ehunu de ebesan aye biem oi yo alti ya sanfa seda ema semens vital mission pamchama me next case ne ntina se mame Semens Vital herbal mixture aba ene ne capsules ye nom ye di nsuo ne nom topa ye no siatica ebasa na ekọ enamumro ye na ekọ ulibido be ma watinka oba wo so de eka ho bi na no nso ne mu apagya ene nti oba ejibi oba be ma nso ujibi na bra watinka ne wode mu pagya no oba na bosomi akwanto ya nso efiri ho me pa chaw ye mpa bi no be ma wa ye mre na se mu pagya ya na still aye brego star me pa chaw wonim se ye wo capsules ene eye prekese powder so ho no mo kambo mu na fa bo adwuma ne ma amo 024 47185570 47185557 haji ya me pa cha ma chen me ba cha kasa kese ma menya sa banya fidie no ho me ba cha so ye muslimini ana pa cha rabi me kwa sorry okwa sorry me ba cha yo me ba cha obo di kire me wudi de sei di barkisu me pa cho kasa kese ma me pa me di barkisu me pa cho wote he me ti ayi jazongo na anopai de bako me ne sister bi na tentem ho no ana sister na ye firi ya bedane nua na me ti dem na obai waso wasra me wato ne sase wo bonwure na sase no wato ye no enche bia na hinda da ne firim teyene dada ne firim no wanti man ya ho pepes nti foforo na betena se no waso obi ama ne pepes to ne nia wa hunu de wanya no na mesi yo meni sika bia wo ho but me kwaji me bosia me kwaji a na ma beto me ne ma na me de ya mejima no se bi ka na me de ama anso ana okopa bia ka ho me koye kwaji sika ne bai ana me beyere me be yi 30 million na de man no wo su na me yi 30 million na de man wari koye no se wari akwaye wo se wan fan ye wo me de menim to obaye no se o ma ya de na wasra me opese wan koyi wan twa na sase no efa eton na me se o beton ko ade a metobi o pesan waso ope 1002 ana me se 1002 can it is 12 million ana me se me ba cho 12,000 120 million okay
me fra me ba bi kura wakuro no so o se me fa 10,000 yimbra 100 million bra ana wo se no wo se o mo moto dada ne de se o mo wa enim ana me si yo te me sa tumrika sa kwa adesman mo e ko ji sika 12 million no ade bra no 12,000 ade bra no ana me ka kire nso won fa nko na won ko ya kakra se ne saka sika on fa me 30 million na mbra me na wose ne ho kire na edie won fa nko wori sika ni nyina koy e kire na wa bra me 5 million 30 million wa bra me 5 million ana wa bra me 2 million ana eso ne no ho kire ne ntima fa ya asam ana meji me sika e be ka 1.2 kura me jama no ama kai haje wa ya de nyame sira afie de asase ne sika no 2 years ni me busa na no de atoa me busa na no de atoa me busa na no de atoa ana nansen mo ye be diburi yan ana wo se o sister de kan say man papa na obeto asase na amaya no ai se won ye den won pesika kakra nkoma no na wantimi nkwacha asase no mai eso wani sika nti me wasika me mane bi na wankoma papa no wanche bi mai me si yo minim se no ho kire ne nti ma sa ko pe 50 million ade amano no so ne sa haje o sika wo se ono de obetua me sister minisika na ai se onipa su na me ho mete sa ene meta besu a kire wo ai o se onipa se dia se nipa se wo ya no ya no mobo nti no akwa fa ma na afie de me 50 million no ma no ana ono so akwa ye boso miensa na me se na je de na wo de me fancy ya kan te ama me ba ye bufuye ama ne fa ne ko zongo mpanyimfo ho ana omko bo na ana o se asase no de be na omo se te sa de asase de be ne ye de asem na hye hagea se wanya wa asase ne ni ho se wo ho na wa mami o ono nko na nim ne nsama waka na afie de mpanyimfo ne ka se omo ba ji sika na ama ana me se na mo ba ji sika na ma me 2 years ni lo no wono to na me metuaka me da kom kora ne metuaka te o mama sase ne bi yoma 2 years no lo na ma tua no loan for ne nsese no won tua me sika ma me na me mfa ye de me ono ntina me de abadam hajia yes me pacho wanga sa wo ya adwuma be me ton aduane na me no aduane na masoa na meton da aduane meton tubani ena de ono ba ho bosia bono no so adwuma be ono waton coastone ne ma coastone ye de hia enam na wa wo ton tubani ne de oton coastone ho akra na nka wo so onya sika na ne coastone ye de hia bia wade fridge ni si wono oton na mugum no woton ena oba wo ho baje bosia ne se ohene ne se foforo na waba ne se obia metue sika ne anya na saase ho nkrata ama na oniska ena obeje obosia ena afi obeje busia wie no so woton na saase no fa ba cho saase no minim se obia wo to ade a wodi kan hwe na wo daada ne se yidwom kura wo kwa ko hu ade ko de daada no hu se wo pansa na wato wo kokko hwe saase no ansa na wotuaka man kon ko hwe ne se me ya majune se oba woni asase a won beka ho asam me no no so ndi asase no nkombo ogidie no so nti me no no ndi asase no nkombo no minim se eni ho a nka wa meka na oba ye no so wadi su na ebaye ebesu nti me de minim se mboa na me boa no nti wo se obeto aton nti na me so ma to bi asana mesa to asase na sem so kra no na bosia na wo so kwagiye na wo so de beye wadwuma na ada na bosia de beye adwuma wo de ebre no se onfa nkotua na saase ho nkrata ka na yenya na saase ho nkrata ma no se meji 70 million sa no meti so na me de 40 million ko fa nema no ana me de 30 million na de ma no enti wo ye dan na utua ye no na me de ye adwuma no na metua ye de 40 million na odi ye adwuma no en one na odi tua ni nyina ne na tubane no mfa so wo mo ho eye pa
40 million na mede tua ne dia mesa akɔgye ekire ne be ma na nyina ana mede tua afi yemra asase ne so biemu e wo discama no wa nkwa nkɔhwɛ asase no ɛna wo de ma no edi na sɛn ɛna aka asa wo kɔ akɔhwɛ ɛna ɛyɛ na wo kɔ hu sa afɛ de asase ne ni hɔ edi ba say 1 week de kwana na me sa ne yankwae na me nkɔhwɛ wo se wo ehene wo mu guso ye papers nto wo ye papers ni wi a na yakɔ akɔhwɛ asase na wo nya hu ye no ya wo atua ho ka no wo mu ye ho papers ama wo mu ye ho papers na ono no papers na ama no nto wo mu wi a ne yakɔ na papa na akɔ chama ya prako na mesiyo nte edi bosom no me sa akɔye wo se menya abotre na de obecha asase na ma ya na tukwan ese di 1 month bi me sa akɔye wo se menya abotre na papa no ehene na ankasa kora tukwan na waye pepa na ama no na akase asante hene nsan na wan fa pepa na mbra na yankwache ana mesiyo abapema ne no enti oba na ede no so ba mu say oba beta o maami echi no na akontokwa odini de san Sharifa tu meboa Sharifa tu o maami o tua asase ne kan wa mama ne me pacho me nyame ne nete me ma ware a me ni kunu nete iti me wo honum na ma me frem no ka chem say na danfo bi say asase wata asase obonre na eye full plot enti no nyame ya adoma wono na tofa e wono honum enti no obepeda na wama ye nyina ya kwa asase ne so okay ne yakohwe enti da odi scan man no plano na me wono ho me ba no honum before anopa maame ne beji se scan okoje wo bank no e de bre no o man 12,000 sa ano ne ye bosia na edi kan no ana asase ne de no bosia na me bae no ana o ka kire me se wodi kan ama maame ne 3,000 Inti 3,000 nechi no. Ena wo to asase no. Ana wo to asase no. Okoje ye no man 9,000. Okay. Eso so nti aye 12,000. Okay. Inti maame no so so enwumre obaye. Ono amukura baye. Na me pacho ansa na o maame o de sasika na ma no wo bisa o maame se wakwakohwe plot no a wo tua ka no. Fi se bia na da nsuom. Ebi kura na ateche. Ebi kura na ba bia ho no mo no ewei. Chese nsam ne do so fa asase ho. Na chese mistake a me susu me ye no. Oso wa misa no. Na o maame munuanom no na asa wo nko ne ba. There be a dosu. Na no bia ante ne nchen na anama me wo so wutua ka no wa ma o ma no mu bia amane fi se ampani se nyansa de eni ba akofo otirim e na toda kra e bia e se wo dwene fie ho nkwala ne ade bi wo kra asem bi wo kra wadwene kra bebo afa so ma wo misa bat se nkwada ne bi nimu a e bi obetimi atwe wadwene e de agina so wa ma o ma no mu bia amane me bo we na me ka kire no na o mo no mo tie no we die se nya no nete wo de o mo no mo tie no hwan na wo ka kire no de me no mo tie no mo susa amususa ne ye menu we wa na ba koso wo tamale wa school wa tamale training nti wono no na me bo na amane sa da ne so no so bai okay nti me sika ne ma no anopa no anwumre no na ono no we ono no bai na ofra we se wo hu na achi na o mo nyina sa bai nti mesa de asase na asame bo omo no na ba ma ne busa oba ne se na ma asama wo kan de aya na kora asase ne edayiye wasi jenu so ahu se be ma na bisa asase ne dayiye na se wo twema dwena gina so se edayiye na wase oh mewra emma oyem nsewo na eda ho jenu edaba bi ayi pa wo kora hu a woni beje ne se na me se apema me na asam no menim se wo betime abono kom ne jidie menim se wo betime ayamesa akora ha na maame empem yensa na wodi kan de ma no edi sen ansa na wo kwa osan be ka asase di a kire wo edi ba se 2 weeks ne tua no oje ye na na ontua ye no na edi sen ansa na osan be ka asase di a kire mo akwaji sika twitwiri die we di ama no pacho waji ye no no 2 weeks no ana wa pacho anya document we na mehia ne sisi a mesremo we ye ba ko na di kan ba me da mo se enti waji ye no edu be se 2 weeks no ansa na wabaka kira me say wo sra me wanya sika nimnim ya metua meka okay nti wo twa fanaton na watima ye den atua meka
Enti half plot no de ma mo 12,000. Na se bo nwuna asase de nam be ye se de ho. Sky utu asase ka di mfie sen. 2 years ni. Enti emfie mienu no watimi ato mrade saa bepem ne. Bepem ane. Okay, se wo ka sa wo afeli asase no wa nya anto. Enti won fa wo sika ma wo no. Asembe no wa kan kire wo. O say wode baba. Nti wo say wode baba no. Ana mpanyimfo ne ono ankasa ne se ono ankasa ne se date say ayi o se date say da bay say we date ba cho date no wo de kire wo me pa cho me sorry na ben ayi ne mame date na ho me pa cho say sa no mehu say ase o pese o twe maame ni di wo hu nti me ana me de ne call ye mpanyimfo ahemfie jazongo ahemfie nti me de ne call ye no mo frɛ no ana omo ne kasaye nti omo ne kasaye na omo ka asase na se na kyese asase no mama asase ni ni ho oni asase wo ho no nti no omo ka kyese se ende so oni asase de wonya no mpe yesika mfanye de mfamaye ana mma me so kyerɛ se loan na woji ye no otua ho interest nti no so obeji sika na obeji agi ho interest ana sa 2 years nso so oji ni sika no 12,000 no enka odi ko bebi akobenya asase ato ena ye 12,000 no odi ko bebi a wonya asase nya den ento enti no obeji 12,000 obeji agi hu interest otua ye nyina okay ana mpanyimfo no pa achowa no mo sei wo de ye o mo sre ya ye nka ye nje 12,000 ni sa ana me meti ase nti meti ase no ana ya shine da say February atwemu ne ending ne ye 1st February nti ne ending 28 for ana 29 on first scanning fambra nti ye koye no one first scanner famba ska ode ba ye 30 million 3,000 e what 12,000 ni mu no 3,000 ode ba ye me ba so du am kakra bi mame Masha Yes. Masha machie. Ya na o mpacho ho ye. Nyame adumo na won so e mame. Adom na o. Masha na adan na wakwaji obi bosia empemiensa de edi kan wantua. Afe akire rosa kwaka akire ne se wonya sika ne ntua nti wokra asase no a wobegi hu sika bi ekoye ho nkrata no woton fa. Na efa no so wode ma no empem edumienu 12,820 million. Na eno so wonum tua ma wa asase o sika o wonfa mae enso ma me yese wo ye adwuma wo ye coastal adan ena wakwaje obi sika na wonni asase ton na wakwaje wo yonko ba sika na wakwakodie Mame ye di ade na kwa ne se Mame no eye madam fo pa waka ni nyina wa hanti kwa asem no so maye di akwa ne se me wo masas wo se asase na ayira so kra me kra ni minnim ena me ma wa asase na ayira firi ba bieda yira firi ba bieda ena me ka se me minnim ena me ka kire ne se me wo asase wo na se di akwa ne se me ho akire me na asase wura kra na na ka kire me se me fa 30 million bra na enkoye ho pete eno kure me di 30 million no koye no me ji me ma me ni 30 million no at once no ma fa 30 million ne anko already sukura no na me de ne ka ne ni ji sika bi ena akoka mu 50 million enti ekoba sa no a me ka che ma me se on fa 30 million e ma ne ache de me nya 30 million di koya asasi ni na me wutie ni yi pa mame me tie o pa asase ne eni ho no ena mudi mi akwa ahintie asase ne da ho ya ena wo ma me balance no po dia wo de so me so ena ye 120 se ye kan na asase ne gina na ma twa ma ena wo discount kaya no first o ma me 30 million second me enya no po na me di tua ka o enya no na me di tua ka scan e bin da ho anka me kura no anka me masika we ade ante ena me kwa free na me kwa pay loan 30 million e de bae kam na ye di asam di kwa ahifie no
ya de ko ayensie e na mo se e se bia de na akwakwan no asase no eni ho e wo se me ye den ni tue ni sika e de man e no kore e nyina yeso mu musu mu mo ka tell me krase asase no enya de amope bi mu sika na mope e na me si yo enya mate enti anu mu ta na di ko mumudi mi ko ahentie e na ekwakan e na sika no menya na at once sa emfa nko no kwenya mi enim minya wankasa maame no kura no woma no omunim se minya na at once sa emfa yede emfa nko nti me mamu kakra ne mate so na me sa mamu kakra e na e ba be di sala kesi no kura me hwawe dem ko gye kura me nyantua ye e na me si yo enya me sa kwa ahifie ho e di akwakotu omonim me sra mo a omo sra mo mame no mo mame mra kakra bi enkaye na aka no me de beba enya se no me no omo ntwi se sika na aka no me fa mma yo ma asha mame me pacho wo to asase no edi emfie dodo se na me wo sesei wo se wo hen foforo aba wo se obi ametu esika na wonye nkrata amamo ho na me bisa wo se ansa na wo be kọ ma barikisu ho haji abarikisu ho akwaje bosia no na wakwa hunu se wasase no eda so da ho entum firi ho ansa na abaje bosia no se wo de kwaye nkrata me ba sha wo se na ma jisika no mo wo je mpemiensa no edi san ansa na wo kasa wo ton asase ne fa ende min kai yo madam obaso ka chem se edi afe ansa na wo ka che ne se wo beton wasase ne fa na endi afe enti saa bre no a efie nkono asase na anyira wo begi sika ekoye ho nkrata no na asase ne nyira ye na emom bosome kakra ne ntamu ansa na wo beton no eho na ekokwa yira ye moa dabi o tane menko me de nipa haji e wasam a wo kei emiye hunu se saa tam a beje bosia abrakwa na asase na da ho mfie nkono no na wo gidie sa asase da so da ho eni ntina na wo so ba begi sika akoye ho nkrata wo henfoforo ne ho ne mebo ana se eda ho me de minim se ade ne eda ho se ade ne nda ho enti haji a emfie nkono no wansi so da okay emfie nkono na ase asase ne da ho no wankodo so da manko okura minsi ho mpo menko ho wankodo so da dabi haji a asase ne da hefa wo to no okuro ben so me to no lafia lo me to no bonre ya bonwire hefa na to no anti mfie nkono na wunsi ho bonwire kuro ba bi eda na da na wasase na timi atu afiri wa ayira anase wo sai na asase na ayira ye nti ase Masha madam teno ayira no sai na ayira Pesiano ayira ye wu Masha wo to sa na nsese wo akira ya nti ase da me ka me kire wo asasa as na nsese wo ya nti ase da ye hu se atu afiri ba bia na da na koda ba bi fufura na asasai Dadio me nko ho mfo nti na de ne kura ayira sanka de anka me ye ho pipes ni bibi anka be de na ayira pesiano hwi nkutaw ade da ho 9 years ma de kira ebi ni ho aha nti seseno mama Masha wonim se obi di aba se yen kan kira wo se ese wo de wadwene ene ko biti ai barikisu ekokwaji ni sika idi ye wonim se wabo barikisu wonim se wabo ne kro no wei na efe ni nyansa kro no ana wasema mike se yebo aka kire yen fi se mfie nkono pa wunsi asase ne so da wonnim sasase ne da hode a eye na wo kasa wo kwa akoye ho nkrata eye na akasa me kwa akoton fa abrakra mfie nkono wo akora no mfie nkono no wonnim ba bia asase ne hye kora da Emma Asha yetie wo madam say eno na makan what can I say Emma Asha madam wo se ya ma wo mre e woni tua no ya ma wo mre nkosi da bayi ai se obi aba me ho kura mpacho
na obi oba ho no sesi ananya no ho asem ne ye ka ma ahya ye ni abre sa wo de barkisu sika idi agora yesra wanhwe ya ayonko fada da montamu no ebesai se anibrisem ne ye ka wo se ye ma omre nkosi da bai se no aje do mo pese me ye de asam na ko ahemfi asem no wa ahemfi asam no wa ahemfi no nkire se watua o enti wo se ye ma omre wo se wo kura wo de kwa ahemfi ko sere se ye ma omre se ye ma omre enkopem da bai fi se wontimi nga se ye ma omre na se mfie wo hakra na wo da ho no mo untua wiye ye ma omre enkopem da bai me na mpanyimfo na akasa me nyanko omo anti gisa me ko omo ho anti de ma ahya ye ntewa se wo se gisa kwa ahemfo baby o de me ko ye no ahemfa no de wo ko ye na some croppers would have some cockpot. Nothing you do some nothing no da. O kwa appeal. And to what me can try me say, would you some no kwa infantino? Tama wo pa na obetua. O ba ya wo ka try say you dis salary 1 week who dis kan ka ya ne baba so so. O de ba e. E chire no, o kwa ya wo no mo kwatina ase ya wo ka say, ane your friend say, mo kwa hihya mo tama mo dis kan baba. Mo friend me ka try me. Mo frɛ me ka kyerɛ me sɛ mimi na me di asɛm ne ba yɛ nti no wo frɛ me ka kyerɛ me sɛ da sɛ na wobetua sika no na kyerɛ sɛ wo no tama wo pɛ na wobetua sika no ana sɛ wo pɛ sɛ wo kyerɛ yɛ sɛ Masha aye meba wa san aton amabi fro me su kofi number wa ha opa yɛn frɛ no na kofi muntie kofi enu asɛm Masha madam Masha meba cho wo se ye ma wo bre nkosi da ben e na wo di sika ne be ma ode ni be kosi akogu mani mu ase ade sa ni kwase no problem mo anya be gu me wi Masha Masha ese wasem a wo ka ye ne ye gina so adi asem no wo se ye ma wo mre nkosi da ben se ye tie wanu masem ahimfie ho na ko ho nya ahimfie wa asem ne ye ka se wo pesa wo kire ye se ahimfie ho na asem no wa ye yankase betu bofo ye wo Ohene wa ha ama na kwa ahimfie ho ama ya sra ahimfie fo mo na tu bofo mo be ka ye ho ne ye no ma di asem no wa ha ba bia beduro no ensa nkwa ahimfie obiom ti ma ye da wo be se ye fama na disika ne beba Masha ye tie wo Masha Masha emeya mfa police ma ho me ka me be se wa wo hye woda se wa hye woda de ane wo be hye me ma me mom ma hye woda ama eda no ya de hye ba je asika ane nti me ba cha Masha uti me ne ada ben na wo pese ye ma wo nkoduro na wo de sika ne beba Masha jina line so Masha yima no na ye ni asem no boko mesrew Masha producer mon san friend Masha ma me yi na wa ye na dwen se won kasa mon friend ma me na ye se di akoduro na o se ye sra hemfiefo no na wonum tubofo ebedi ma ye hunu kra sa mpasa aba ho no mo se sika ne je e na ye je enti Masha wote me nka fa phone me ye mfa police emam ma ye mfa ekwan foforo bi so nan ka no nyisika no ebasa entwa yie na ese wo ya yesa yonkofa da wo ne mienu ntam nti wo bese wo mia ma barkisu ono so ye bosia na oda no a wo tua wontimi nkasa wo yonko ba nkwaje bosia na wono nkoka na wo sori a wo da wo hwankoro mo ensi kura abusia yanko aye atwea ne yanko bompa ye na me yadoma akine bena akine wukuo ya wo yayi akine ya wo yayi kafra na ye ko aye atwea ye ko akobompa ye ene nti akina anopa du ba kon angela fam mu wa na ehyen no na etu kasi ka bia ni wo fro ni free besen ko na kobompa ye ya woda fia da memene da na mo asifam wo mra no na nyame wo bisade nyina wa ye ede amount Masha madam Masha agro na awudie no oni media wa hwe abama mani abre me so me pese mani bebre anka ne de dio ka bi betwem madam ba cha say Masha me se ahimfie ho na asem no afiri ho ye bekwa akofre aye bekwa ahimfie ho ne yakwa akoma wo mo ede wo mo nipa ba abekan ye ho ne nyina ya kasem no eni nti hye ye da ye mfa ma wa wodi sika ne beba madam next month me discount beba me ba cho next month no first and now dey ba first May and second May and third May beba o say
Me ba cha woka say next month aye wato no watra. Ya wo 1st May, ya wo 2nd May, ya wo 3rd May, 4th May, 30th. Da bay na wo de beba. Member 15th May. Why? Ana ya na cast me work appointing no. Me ba cha ha ma sha tie 15th May no wo de sika dodo sei e na ebre ye. Esa balance in fact so obabu say o balance na aka no. Mo afe na ne awodi akuma ekwanyina me ba mocho afe na mo san fa receipt ne nto so ma me na mensese ma no sika botene na nkasa a ye de to asase no eye 12,000 ana barikisu aje barikisu kwaje bosia ne ho nsi hu na woro masese no bosia ne ho nsi hu no o mo sese ye no eye empem nkono ahenson aduakono mienu ye ka ne mienu bomu a na kire se wo uba betua sika no empem aduenu opepe aduenu baako ka ne tete sika no opepe aduenu baako mpacho faska no to so yiye mame opepe ahanu ene say 21,000 and 21,000 eye empim na duenu baako na kakra eguso ene nti Masha wutia 21,000 plus connected to sika 210 million ebisan eguso eno ni sika wo de ba mpacho wasom da madam mpacho mitimi so wo de be si bia no so me ka to se balance ene haji a wuntimi so ma me mpacho echina me hia wo fie ha me say balance na aka no eno na me de beba me mpacho balance ne yesei aka 40 mpacho Masha me mpacho me hia wo fie ha china nya me yadom a mehwe wanim Masha me ba cho mi hia o ha ekina Nyankopon won fa yanduru Masha wo say Nyame fa yanduru Hello Jina line no so ma me di Kofi ma chen Yana Kofi wato asase wo Masha ho no mo Masha ben ba cho me ba cho Masha o ye coaster Amba cho mana ka say me di Adwoa Aprebi me kasa free Lawson TV me ayu emlebu waso oton atase bi ana me di misika eko wurem na me di ko wurem nyame num kwene no kwere ba ko pe me ntwantonto e paso me hu ba bi atase ne da atase ne da se da me hu da wadi bi ko bonwe no wadi me ko ye no ama ya ko wa bi ko mu che bi atase ne wa ana hofu ana se sa ana tu try ezi misika no kwa we misika no basa kana otu an we misika no basa kana otu kakra Kofi asase no uto ne sei Kofi hello wadi asase ne ma wo sei wadi je wo sei sa tamuno wadi maame enu ase food protein ni ko ni mechim wadi ebo oton ma wo bo sei sa tamuno ai Kofi wadi je usika sei wutu ya sei ne ma Masha ase be 90 Masha wo ahoma no so Masha wojina so na atim se wode phone na to baby enti Kofi usika no wo so ye ne basa na otua ne nyina ma wo de otua no kore ba otua ne sika no ye ne basa Maame fa kwaje so na menchia bonwere hene na bobi ansa na wadaroma memoache anopa se wo mpasua so na Masha wode di prepare go ye pilolo wo ho no Kofi mama ya da se no mre wate mbajamati abusia aye Kofi ne ate ne nka no wono so Masha no eton asase ne bi ma na wode je ne mpem nkron Masha me ba mo cha mo san fra Masha mame em say ade no aya adwene kase a wode nam ma Lydia aya adwene kase a Masha de nam a wode ejeje enkrofo sika ema maame ahye ya ye ne kase wo hwese do siti won so o hye da nyini so na hwe ni yes wonya ready so bibi fa no ho dabi eche se o take advantage e wo maame ho se o mre ene wo fa na damfo ene eche se ni sika sem wo ye ya ajejeje ya na when aya kro no so no obi wa ho a won hye da nwura da mu se wo kwakwa akoyi sika afiri ho ni abo kasa wo ye awi mame ba hello Masha Yes
Yes. Emma Aisha nyame ya dom a ekina me hia wo ha. Yo. Me ba cho anopa no nso pepepe na wo ha wai. Nyame fa yanduru madam. Na Emma Aisha ade na wo san ton bo nwura asase na asan de ma kofi biem. Ma ton bo nwura asase ma kofi. Ai wo ton ma kofi so ka chen sa asase bi ma mpon kono 9000 o chia de ma wo. Oye minua. Enti yes wo dia yes ye di awu anke yankum mani no wo dia manifo nko a na de wo ton asase ne ma wo momo a. Masha ada na oyo ba na sa suba we na wo ese wo da na die. Enti won se asem a wo kan akofi so be kan ye eno na akofi kan ye o. Wo se kwakwache na asase no wo se ai na hafu na wo hunu ba bia hye da. Na che se ya dwenkase na ade na Masha. Masha. Kofi wo tie o pa ntikasa. Ipa to kofi no wo hobby. Wo tie o pa wo jira homa no so ntikasa. Nada what to say? Wasi wo so ton asase ni bi ma ne saa. Wo kan se kokko kire na asase no so otu ampem nkono ma se ko kire no so no. Wo de ne ekina na asuafu na wo hunu ba bia hye kora da. Saa adarega no na wo de ye wo no. So de na wo ye saa ma Asha. Madam Pato what you are saying? What you are 9000. 90 million. Aye, 90 million. Pato mo busa ni ye die. Na okay wo so otu asan na ma wo. O dia wo so san na otu ama wo. Sa wo na wo je ye. Enti san na otu ama wo. O 50 million na ma mi o. Na sister million ye zika ketwa. Sister empimu aduasia ka ne tete sika opipimu aduasia ye zika ketwa. Na o ka say 90 million na menti ase. Na chese wo ji 6000 so wato asase ama no. Na utimi kwakwa che na asase no da baabi eda. O mi ba to kofi no wo hobby. Enya no asem de ye ka. Me say kofi no utimi kwa kire na asem no ba asase no baabi na eda. Baby. Adenti na na wunim asase bi ani ho. Na so ji ni sika adenti a. Mashe. Madam. Ade na wunim asase bi ani na bonwire. Na wo kokwaji obi sika na wantimi ankwa kire adenti a. Masha kasa na wankasa me wi a me frɛ bonwire hene me mara aposifo aba beche wo fi sɛ wo ye adidi bro ade agu ne so ɛwɔ na saase ne so enti kasa me mana de na meka na sɛ ɛyɛ tro ani kro no bo ɛna wo bo me bo a Masha kyena ye twɛn wɔ ha na ɛkyena no sɛ wa ma ɛkyena no sɛ wa ma me make sure say ekina no bonwire hine metwen wo ba ansa na mefrɛ na mafrɛ no say wa ma ekina no na mefrɛ no o kina nyame aduma na kwa ahemfie hifa ahemfie aja ahemfie enko ho ekina aye ayija ahemfie mpanifo de wo mo ba ha enti brawa ba hia wo mo nyina wa ha aha me ba cha me se bra ha ayija ahemfie mpanifo ro ba no wo mo nyina wa ha se ehemfo entokwa na wo ku no so woni mu a say Udi eja ho na bra ekina beba na ahemfie ayija ahemfie mpanifo ne wa ha na se wa ma ya kwakofre bonwire hine so ne mpanifo so mama beka ho na ne afa de ya gya asem na ma wo mo na wo ba hunu ba bia susu a wo de wo befa enti kina ya etwa ho Masha producer me ba cho mo so ni mu wo ho ma me ekina wo Masha wo ba wo pe wo mpampa mo cho mo ntwa ye wani mu ho no mo dem ase bra condemn ayo kafra Ashay wo gu me wo didi na dwene ho papa na say wa ye na dwen say wo be hye da ye say me wa asase no obi na toma no so no na koto anko wo de didi bebro wo twe ekura na wo de te ekrum ho me ka me kire amanifo so nko a aye kro no wanti no ho ase say obokro no ko sa wo hwe maami na hye da say adamfo nti maame 30 menya eninti me to asase ama me to asase tete no ne say story mi po ye say enkura rempadua asase da wiase ayira asuti ni didi ho ese me wa asase so ho enuti yenhwe ye ho ye emma binum timi ye ho akronfo ba wo pestal bi no maami kro no e no obo
na minim so wo kunu so wo ma wo ene ni kunu hwe ne ho ye na ye ma mi so hwe wa kasa no wotu aduane a woton yi wa he 500 kra no enso edoso wuti mi nya sika kwaje bosia sa kwa ye de be ma wanti wo se madam fo ene osu na ye mbobo o kira ye be su ni aba ne ho ne ye be kwa ne ma ye ntra wiase nya papa bebre jimi so papa ye betra heaven ni wa manani ana ho wa manani ana ho sa wadam fo se wo ba ye wo ba be su ma mi so be su ampa o se na wo kasa kwa ne tochi no ne ya ke wura mu tochi atwe ni besi oh because bonne enya de a wose nipa esososo asofo omo wadwuma ye o ye wadwuma ye o adwuma de ne we de nye ye ne am se we de nkramufo anya mo asofo na be ye ho menyi ndom nyina na ya na omo ebi nso wo ye ho na bi wo mo no de omo a we de mfa mo omo a de wo mu ne se eye de na ba onipa tirim se me de metena wi asena me de madwene abu nipa nkoa so wo didi na dwene ho wo didi wadwene ho se adwene nyame de tu ye tirim no madwo a wo de ma ye se kobu obi se me de menya da bi o na nyansan wunya ya wo di kwakoye we se matrike no me pacho ade na amfa sa nyansan enya dwuma emfa nhwa customers awe so nya dwuma we ya dwuma kro no ya dwuma asemo asisi ya dwuma enye dwuma na wan kasa wo wisu mama asase no so won toma obi amfie nkron anko so da enye sa no kai ye kiwe so wizu yo afa wie ye na ko ba se waton am obi ama ivi kofi kura nso anakwa me anakofia waton am ono nso ama akodi ni ono nso ne nsem enna wo san bisa ne se oton asase ni ma branches so won toma no later wase waton afei sika no wase nye 9,000 na 6,000 adai abaya o unye be mampo ni akasa kukoduro oba baya kitwa te say ba ho faiti hey na utimi de bonne kase hwe obi abaya monyamfo obeto na duro obedi no kure obebo wiase obi ho fe anka diri die kire ko be bie ye na nsusu bai nti subai na bebu obi na maami ka okra wasi susu obebo kro no bebu nipa awizu wadwena maami wei manu wori wo so obu no obabre wa wo tintini mo wemu eboa se be ya wono na setena be ko yie na wo wizu nyansa ye besre mesre ma Ohene me pacho ni die case we die case we na bonwure mesre wo de wa wo dia wo de wa wo die mu a me sisi fom na wo de fom na si fo nene na nankasa maye na chiamente na chiame omonte na menim Aisha kitwa we so ne asante ehemfo be ensia ene o man so twen because of asase ba kope adai mama said the man leader kan memi ntu fu kitwa bi na menim so time na so mami ni wono nko hwe papaye yeso bebu ni paba fa sebi nyansa eto ho asemo yawo hwe nura sa na mane ba ko betena ha sao sebi mpredu asa die na wo ukaba ewro na akobo obi ukaba na ewure o street na ewuro gu fom una akobo obi oja didi una obo obi uwo die anu abo awan obi nyum wase kwami ahe me wa himpo kwami ahe me wa himpo na me kobo obi wo emo be na wo mu bo nipa ye bisa se de awase obi su na oye me mobo ewurade eni obi ba bepew na osu abranti be beba na obesu so opew na wako wim na so ho ato se fom yes ah debi ma woni na wo sa aboa wo ni nipa bonefo ba wiase nipa bonefo aba wiase ti mu amoye papa ye nkase ye mo nipa nanso se wo ye me mobo de ye mfa mo nipa ebi kura de akwa aware ama ye mo so asem wo ye me mobo pese me ware na me boa no una ba wa obi aboa no aware ya ware boa debi o eja brabo mu nsem entimi de me futuo ni se wo wutie Lawson no pay no fetu hofo emwoni paso wo mobo esese oboa no anu aboa no na se wa besu osu ye wo ye me mobo osu ye na me ho adwire me wo ye Yesu yo kwande me ono na manu obo ni pa se nua so nyina no obo nkofo wo ye Yesu
Abusia mame enkodi dwaketua bi emra sesi a 3p garlic mixture me boa. Mame ya okọbọ ọma obi busia yi. Ya frɛ no a ne base wo beba wantimi ama. Ya frɛ de mame wo ankasa wo se ye ne wo nkasa na ye obi phone so na ya frɛ ne ye ne wo kasa ye wo san afiri ba bia wo no. Esan ko ba bi foforo. Me ba no wa kyerɛ wadwene wo san se mu na hwɛ. Aye Benjamin Kwasi mystery wo se we de ai osuasu agrada na mo so pa. Was it ready? I grad animals of and what it ya? What baby, will be you and Nim say, who boo be no way from for. What say from for now? Only say what per can be so fe now. Just with the Yansa Munyansa bow, Yansa Prono Panio. When Susukra, Mamma gave me fun was the or Bapa. Say will be oh, I somebody at it and to Wamunina. I do my drink, Abba. Condemn. Mame na wase ye frɛ no Obeka sana fe de frɛ no wa free baby we gina o. Obi a wono akwaje sika. Ono onye no kwafo. Na nam ka ze bia wo fa wo kwa telefone ho abanza. Ne de me koma ba. Na de wo mu ni se. Sa mame no onye no kwafo. Onye no kwafo. Osa na de mo photo eto ade no so a. Oya no wo mo ese yempe. Enso ye mu biada. De bi na no de wo mpe na abenya. Ye mu biada krokro mo kese mo beba. Mama, ewiase ete no wodi bone, wo yem fom so a de eto aso bia beba bia nya papa bia mu. Nipa nse no nso, wo yem fom so ana wo ye bone a bibie be free mo pie bie no ebe ye papa wo ne beje ho. Wo ye ni ye ko ni mbeti Bible na kan clear. Eye de na wusuro se ye do photo to afidie so anje. Nipa chawo, edi enti asem mpanyini se ye wo bo abaso. Ni ye do photo to ha. Enka wo mama dance. Ado de enonko. Yet yes nkofo di birthday ni asend eya ba ya sam fianto so. De na no de akobu obi gi ni sika do to so awon se no de da. Nkrofo be hu. Nkrofo be hu me. Enti nkrofo be hu no chese boni e wa chire. Onya adwuma ni. Na na je nu akasa. Wo wie ya oso obe frɛ wase ayi me obi phone e na me de yekɔ. Baby wo duru no. Wo be gi sika ma ne buru 200 million. Woni mobile phone. Dabi. Phone 100 Ghana cedis. Aye kitwe enti woni bi wo ka chese me ko obi ho e na makoje phone aye ko. Wo be so kyerɛ sɛ. Wo be se wo kyerɛ sɛ. Mama ho maka asem we sɛ ye man na yetimu no ye system no ebo nipa mani di bone. Enti na man na obi ye kristoni a na da dwan ye kese. Mi blame nipa o because mama hwa de ekɔ enipa te ho. On person obeye bone enso ni nua be hye na woroba amana ye bone o minimum mama come in photo to so ankampe se ye man ni ye nso ono ne se photo sam ne ye ma wo bre fa fa ma na ye se amansan nyina ni ye hwe nipa na wabu no hwe ono ne tibia ne bobre ne hwe nipa hwe di oda so we kra ye we ye ma sha e ma sha no se ye friend ha no so ne obekọ ayija nzongo ahemfie ho wono amra ha no wo so obekọ ayija ahemfie na je bekọ ayija ma ma ne nko na ma ne nko yes ma ne nko eduma bi a mama se kokra man fere se beto vi no mpacho fa sa wata so pie mpanyine me pacho wada ma do ahwe ma omu mani wuru se won twema no sa en twema no ene sika ye fa me nai tu ni patentene ko ho mani nko bonyuna hemfie mani nhia nananom mani nhia chiame ahode wa ne ho de a pa bibi sisi na ni wa ne ho de a be de beko make sure say nananom se bibi wo wiase mama enti de oso ni phone no ono so no on pe phone wa nya phone say wo say ni phone nyine muni ma bi otie want na fie ye hwehwe no ai oso kokwan so we okode kwa so okwa so Ohene fa okwa bidie ba bidie bai bidie bai what are you crying hunu so bidie na bebo awo me se boni nti na mo ye adwuma na mo sika ahye no adwum boni etachire sika ahye amende adwum boni na are na wo utirima adwene nya wo so wo bobre ye wo so bibie ma na asai sa wo oh yes obi aboni wo tirim bia wo so bibie ma na asai na mama yekumdwafo digwa abre wo we kwaje bosia de amam no etu na wo tuatua na wo discount ko fa bidie na wo discount ko fa bidie enye nwa se obeduru ba bia bidie ka a kire nya nipa bonefo ko a ko fa
usi kwaso na bidie ka na akire nya wo be dua say ye de talk atoto na si bipo so enipa ekofa bidie nipa bonefo fa enti ekutia no me ni kutia drabafo mu ka bidie ka mu wiwam na o mu komo ya de no me from ka bidie ka afo mu wiwam mama ene duaba ba wi ase enkoda ani asofo preach de bia du asofo preach ye preach no mo bo edi entia mama eya no akwa ye bibi te say enen nipa no oju wo bibi ana wo ye obibi a wonsuro dabi just say on ferry onsuro ene edin so say de maami a wina chire waje say ye be ya ne nsa be kanko an hia no sa maami a wo mu dikan ahya yi die enya ahya we say no maami ba kwa diza maami barikisu ye no ohun wa ba baji mu yekuo ena maji sika no ne simple ani say wodi ewo mu de ye adwuma ya se late group ena akonka so a o kwabenya ACP road power bus stop takrade anaje estate no ma me fa number yi ma na bia ne nche yare ba ko mienu bi na ne sorry ma me ko so dua ya number no aye 02 Eka de ya da bi wo fie ha bre na de akwa akoye ne se nipa no ogisika na on pese obetua ena onka kasa papa so mpo fa ncho ma mi to se rofu na no wadi ani o o tu se enfa na wona resa ye frɛ ne ha no wase me kɔ baabi wase wanya hɔ eda baabi kura na eto de ehye a afere no ba be pachew ato de ehye no sebi wo mani eden kakra no se ye bebodua no de wasefo nyina akwakwada se wo ma no ho no de na de otene ba bi dwene na ho so ati ase edi ti mo ma ye nsra de statue ema besia ye nhye dan fa nyansa kwan mokro no se kro no nye na so nka sa adwene kase edi nam se de anka enim se mema na nketa ye danka mema so koyi mema so na mema nye dia aye mo se sia mo de na aba mo kam de ena boni abawiase nyina ye ma ena boni abawiase nyina ye ma boni abanyina ye ma ema de na ehu se ena robi kura ye koyi be kona ma ema di nka robi ma ema ka ho ema menye uchim ara mo gidi awiase ema nkasa mo be je di awiase mo be pede wiase ne mfama mo ne ntumu ana munti na adam kodi duaba mo muntia aye odo adam edi edo eno no yire beda no o charge wo no yire beda no o charge adam ni ivre de na adai odo be ya odo na ko fa no me mama kunu dia ma ye bonne ema ye trouble this time ema no duduo na munye manka samunye emanye ya dase kasanye emeba munyane ya dase me kwa mama no so aba na ko ba ya amroba die nye no do so se die ye no yes emenye do so na me kwa homa no so 85 munye percentage 85 mo de ye wunya ma asama ya susuka o te ma ho asama ya fa kunya tena so adai ai e ko tamfu nko na ko wade yes hello oh me ma chen ya jo Ohene me ba cha wudi ni de okasa free oh me ofa kwata ni masomo asantema